Nese nyame no onim yade na eba wiase. Wonim ade a eba wiase nim nada no nti wo se haban no frɛ ye wo. Nti haban te kasa. Ofrɛ haban kan ne yanko ofrɛ haban so mo mmra. Ma dwen ko no so ya mpa. Nti wo te kasa. Ta haban bia te kasa. Haban te kasa. Haban te kasa. Eni omo mo ko jan mango di asi bodwaman. No ne asem no. Obu ha brode ne wasom. No, obu atopa. Akuntu ho no ye fe ni putu. Putu Lufthansa. So ti ase, unti Lufthansa e ba betu edenden. Ansa na manmuso. Sa no moye. Sa. Enti Abraham bodwaman nsem na omo keka ni nyina. Brode de ye dangerous no nti brode ye nua no ofie no. Brode ye dangerous wono ne negative and bad energy nyina woje. Eno ti timire mo bi yo hene a ondi brode a ye twa ne ne.